na mawuo na kamedi so be perfect na so israel was afurade a wokoya koma ye wokoya dan so ye okay dia your name is the makunu me no and so another so I come Unyankopon ase ene anopei se ode nkwane ahoden ache yen na anopei so eba won chen wo ambassadors hour emere so bigiri se anopei so ewrade de nkwa ache enti nyamere na tie na hwe ewo Hytvgh so ene Hytvgh FM studio so ena yede brewe yes streaming live on so ewo YouTube any Facebook nso ubenya ambassadors hour enso ewo so na eno ena urade nam so kasa kirewo na o kirewo se de be ya ubetumi atranse enyankwa na ede asomdwe enso abrewo ene ayaresa ne fa hodie enso enti anopei nyadaje ne tie anopei so Hytvgh Estate Development and a boy in this edumedie abremo ewo and Hytvgh eso said a beya ubetumi enya asempai etie na aboao ama onso wenya enkoso ewa sitremu enti esanzo so ede ebrel Sarah both hotel enso so ede eka ho bi ne de saade anyame asem so brewo o hwe o number nso a obetumi anya 024
22222 so 024222292 so ebeboa ma won so wanya asempa nso atie ko won chen so benye ba bi nso ada na adom boutique nso eka ho ne de brewe adom boutique nso benya ntare pa ne ne mapa enso ahye 024 070 8485 0243 708485 enti aboafoi ena de saa dwumadie so ebrewo ena Hansiak estate enso sadam di ka kire wo so pass asepa ne adan panso atra asiudan atra asiama ho adwo nso a omso boaye na de dwumadie nso brewo obetima from number is 024 370 8485 0243 708485 ana afi Christ Ambassadors Church International so eka ho na de dwumadie nso ebrewo onso ope Ambassadors Christ Ambassadors Church International so a the number nso ye 0246 235676 0246 235676 and our face no 0207 434311 0207 434311 and pay Eradi Sha so she na utie enso ewo Hytvgh TV so my mompaye yeda wase nyame tumfo ena no pay so okwanya wabua ma yen bio na de nkwa kye animonyanka udin ewo Yesu di mu anopay so wasem ye foforo da anopay ma wasem ye foforo ma yen na ma yen kra nya aduane ni na ma yen han e wo wasem no mu enhyira no yabrabo so na ya nantin sumu na mum ya transe ewo han mu ahye wo Kristo Yesu anunya yeda wase anopay so bi shrai ewo Yesu di mu amen anopay Ambassadors Hour suni onyame akoa Moses Ademensa enede onyame asempei ebrewe na yeshase no yesuan salvation enkwagye ya ade a ne boy ye den na nso emfasika na eto ayo onyankopon na de ache yen enti sa wan hunu sa akwan no so amfa wanya eno enema onyankwagye na ebo mutie nasem na wo nhihye pa wahihye ede amawo a ema wo faso na wunyankwa efise Yesu ka se me ne kwan no de kora ne nkwa obi nkwa agya de nkyenge so nam so enti ese wo hunu sa kwan no na wo faso de kwan e de kɔ Yesu nkyɛn ekɔ agya ne nkyɛn no eye nkwagye se wa nya nkwa de obeye bia no faso ani so enti esuan de dikai salvation nkwagye se ehia yehu se hia kyɛn bibia ye tosum yenu yesuan se awo foforo the new birth se onyankopɔn ewo ne ma foforo ekɔ adwensakyerɛ mu enti se wagye Yesu Kristo adi a se otetew na ɔyɛ ne wɔ ɛma utumi ɛfa adwensakyerɛ kwan so na ɛboa ma unya enkwa no nti esuan nkwagye no ɛna afei yesuan se assurance of salvation kwagye mu awrehemu wagye Yesu Kristo adi ɔwɔ nkwa ana woni nkwa saa awrehemu yi mu ɛna sese ogidi ni biara agye tum se ɔwɔ nkwa no wɔse ye na metrema bram na mahunu se enti ese wo bra wote ase se ɔwɔ nkwa efise wagye Yesu adi na wonam na kwa no so a ɛno na ma wonya nkwa no enti uhunu se ɔwɔ nkwa ɛna afei ya wo foforo Yesu kan se ya ngo foforo a wontumi nhyane onyankopɔn ahenie mu wa wo foforo yi de esesa wo ye etoso enie anopai faithfulness to morning devotion nukuredie ema ya nopa sori ujidi ni awaji Yesu de anopa a wasori no enye kasa enye duanedie enye business ye ujidi ni esese okọ onyankopon anim na otie nasem
usua na asɛm na abɔ mpa ya anɔpa no bɛyɛ sɛ 30 minutes anaa dɔnhwere baako ukan na asɛm no na wabɔ mpa yɛ na ado ho ahyɛ ne nsa wobɛhu sɛ ɔnam ne honhom so ma asɛm no edua wo mu asɛm no bie w'ani asɛm no kyerɛ wo kwan na watumi afa so sɛ wanɔpa sɔre no ɛyɛ adeɛ ehia sɛ wodi nokorɛ ɛde ma Awurade na Awurade ahyira wo entitie sɛdeɛ kwan abɛfa so a wobɛtumi adi nokorɛ ɛwɔ wanɔpa sɔre ama Awurade enie. Faithfulness to morning devotion. Yɛmmie Psalm 119 ɛnwom ɔha ɛne dunkron kyikyɛmu nkron kɔsi etu baako. Psalm 119 verse 9 to 11. Psalm 119 verse 9 to 11. Ɛnwom ɔha ne dunkron kyikyɛmu nkron ekosi edu baako no. Ɔse ɛdeɛ na aberanteɛ de bɛte ne kwan ho ɛne sɛ ɔhwɛ ne ho so sɛdeɛ wo nsɛm ɛseɛ. Mede makoma nyinaa medi w'akyi ɛma memfiri wo mmara nsɛm ho menkyini. Mede wo nsɛm makora makoma mu na maanyɛ wo ho bɔne bi. Amen. Ɔse verse 9 no ɛdeɛ na aberanteɛ ɛde bɛte ne kwan ho sɛ ɔhwɛ ne ho so sɛdeɛ wo nsɛm seɛ. Ɛnyɛ aberanteɛ nko ɛyɛ wo papa wo a wɔyɛ maame ababaawa aberanteɛ abɔfra oluman abrewa a wagye Yesu adie yi deɛ wobɛtumi de ate wakwan ho no sɛ wobɛhwɛ deɛ onyame asɛm no aka ɛwɔ wo kwan so na wayɛ no pɛpɛɛpɛ. Nyame asɛm aka sɛ ɔso wo kɔ na sɛ woduru ha a ɛmfa wo nsa nso wei mu a woduru hɔ na womfa wo nsa nso ɔso woduru ha a manada ha bɔtra mɛntiam woduru hɔ no na wabɔ atra wantiam enti wokɔ w'anim no ɔse kwan no yɛ mmienu fa nifa mɛmfa benkum afei no wafa nifa ɛno ne wɔ Nyankopɔn asɛm a ɛkyerɛ sɛ ɛhwɛ w'abrabɔ so na wadi w'abrabɔ atene ayi na wayɛ ade pa ama Awurade. Sɛ Awurade si mɛni nkɔnkɔnsa ade ntina akɔto asɛm yi wantwam ankɔ ɔse mmamma korɔ no a ade na akɔto obi adeɛ da hɔ anaasɛ ɛyɛ ɔse kɔwia na wokɔkɔ wiaeɛ ade ntina ma w'ani mmere adeɛ nanso woyɔnko ataadeɛ ne mpaboa bi ni dwuma bi a wabie nti anana wareɛ bi no w'ani bereyɛ ɛba saa si apa na wonyɛ nyame womfa nyame kwan so na mmom wonam wɔwɔ kwan so ɛno ɛntumi ɛmma wabrabɔ ho ɛnte. Verse 9 no enti asɛmpa no nko ara na ɛbɛtumi ama wabrabɔ ho ate ɛnyɛ akwankyerɛ biara ɛnyɛ nsuo abɛdware ɛnyɛ kɔtɔ bɔwerɛ abakɔtɔ ɛna bɛmboa ama watumi ama wakwan ho ate na emu sɛ wode nyame asɛm. Afei verse 10 no ɔsɛ mede makoma nyinaa mɛdi w'akyi ma memfiri wo mmara ho menkyini. Wakoma wode agye Awurade adi no ho akyi ne di wote asɔnda no nso wakoma adi bɛrima bi akyi edi ɔbaa bi akyi edi maame bi akyi edi sɔfo akyi edi asɔrepanyin bi akyi efie a wote yi wakoma edi fie wura akyi aberanteɛ bi ababaawa bi abaaya bi ɛna asɔre wakoma edi n'akyi efiri sɛ deɛ ɔkɔ ne deɛ wɔyɛ na wodwene ho ɛna wɔhwɛ daabi ɛno nyɛ Kristosom ɛno nyɛ anyame asɛm a wakoma edi akyire no na mmom sɛ wakoma edi Yesu Kristo nko akyi na afa Kristo n'asɛm no na wɔni gye no ho na wotie n'asɛm na woyɛ no ɛno na hia sɛ wote asɔndɛm no wɔte asɔndɛm na wɔne obi twi ɛyɛ aka wɔne obi nkasa wɔtea oyi a wehu yɛ nahi wehu yɛ ne tan deɛ oyɛ yɛ kura ɔsere no daabi da woyɛ saa wakoma ɛnni Awurade akyi yɛmbom wakoma di Kristo akyi sɛ n'asɛm na ɔka kyerɛ wɔn no na wɔse wo kɔkɔyɛ deɛ wɔse yɛ no na woyɛ deɛ wɔse fa no ɛna wofa baabi ɔse korɔ na wokɔ ɛno na ɛbɛboa ma watumi anya nkwagyeɛ. And then number 10 11 no mede wasɛm kora makoma mu na maanyɛ wo ho bɔne bi enti ɛsɛ sɛ wode onyame asɛm hyɛ wakoma mu na ɛma nyame asɛm ɛtena wo mu na ma nyame asɛm ɛdi w'abrabɔ so na ma nyame asɛm ɛkyerɛ wo deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ ɛwɔ abrabɔ ne asetena mu anyɛ saa wobɛyɛ bɔne enti ɛna ma wotɔ mfomsuo mu no nti na ma wotwa torɔ no nti na ma wodaadaa no nti na ma w'ani bere adeɛ nti na wodi nkɔnkɔnsa nti na akɔnnɔ bɔne hyɛ wo ma nti na adwembɔne hyɛ wo ma gyegye nsanom ɛhyɛ wo ma nti na nsɛmhunu hyɛ wo ma no nneɛma huhuo bi na wodi akyire ɛnyɛ Kristo ɛna asɛm ti wo mu nti no ɛna wodi akyire ɛno nti ama akoma no nyame asɛm ne fisa nyame asɛm wɔ akoma mu a ɔyɛ Nyankopɔn honhom ɛkasa kyerɛ wo ɛyɛ han ɛkyerɛ wo han
ɛyɛ asɛm ɛyɛ aba ɛma wo me ne tuufo ɛma wo hunu deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ ɛne deɛ ni kwan sɛ woyɛ na daa wabrabɔ ayɛ kam enti sɛ wodi ne kora ma Awurade anɔpa na wosua no asɛm no a asɛm yi bɛtena wo mu a wokɔ adwuma wotu kwan wotena fie wopie abɔnten wohu onyame asɛm no sɛ bie w'ani ɛma wohunu papa na wayɛ na bie w'ani ama wohu deɛ ɛyɛ bɔne na watwe wo ho so afiri ho ɛno ɛne nokoredi a ɛsɛ sɛ wodi ma anɔpa sɔre na mmom sɔre anɔpa wafa wo sekan wafa wo key wafa wo pen wafa wo book wafa wo phone ɛna ate ho na omiamia wonkan Bible no ɛna wo mmɔ mpaeɛ as a businessman as a businesswoman wokɔ adwuma wokɔba wowiase a wote nyina yɛ Awurade anɔpa ɛsɛ sɛ wotumi sua nyame asɛm na atumi bɔ mpaeɛ mpo adwuma a wokɔ adwuma no time a wokɔ no yɛ ntɛm ti no woduru adwuma mu na break kakra na ama break no mpo no wofa Bible na watena ase na wakan na ado ho ahyɛ Awurade nso na abɔ nyame mpaeɛ mpo kura na ɛyɛ bɛwe deɛ dabi kura yɛ na bɛboa hallelujah enti saa nokoredi edi ma no pasori ɛyɛ ade ehia sɛ wo sakyera wadwe na ɔde wo ne kyɛw na abɔ mpaeɛ nya bɔne fakyɛ na wonya akoma sɛ wobɛyɛ Onyankopɔn ba wɔ akoma mu adeɛ baako a ehia da bia ɛsɛ sɛ wohwɛ yɛ ne sɛ wobɛkora wayɔnkofa a ɛwɔ wo ne Nyankopɔn no ntam na ama watumi anyini ɛno ne anɔpa sɔreɛ mu nokoredie enti nokoredie wei ɛma wonya abere ɛyɛ w'adwuma na afei ɛma w'adwuma yɛ nso so ɛkɔ nkae ɛyɛ sɛ sɛ wonya nhyehyɛ pa sɛ wobɛyɛ na woyɛ a ɛde nkunimdie ɛne nkɔsoɔ bɛbrɛw bɔ mmɔden sɛ wobɛyɛ saa adeɛ no wosɛ anɔpa akasa ne di kae wosɛ anɔpa w'adwuma na adwene ho wonwene Awurade adwuma ho enti da biara ntwere nyame asɛm ho da biara wadwene no akoma mu nneɛma ɛho hia ahyɛ ma ɛna nyame asɛm da nkyɛn ɛba saa wontimi ne nyame ayɔnkofa no ɛnkɔ nkae ɛno nti ɛna ɛsɛ sɛ wofa onyame asɛm na wodi nokorɛ ɛde ma Awurade na sɛ wone nokoredie ma Awurade a bere a woyɛ ogyidini no da biara no ɛma wo nkɔsoɔ na afei ɛma wo mpuntuo na afei ɛde mpuntuo nso ɛna ɛbrɛ wɔ amen. What is morning devotion? Ɛne deɛ yi ɛde ɛne anɔpa sɔreɛ ɛsɛ sɛ meyɛ ɛma Awurade ma yɛnkan Genesis chapter 32 verse 23 to 24 Genesis chapter 32 verse 23 to 24 Mose nwoma edi kae eti aduasa mmienu kyekyɛmu a ɛyɛ aduonu mmiɛnsa ekosi aduonu ɛnan no Genesis chapter 32 verse 23 to 24 ɔse na wɔde wɔn twa asubɔnten no ɔmaa deɛ wɔwɔ nyinaa twae 24 na ɛkaa Jacob nko ara na ɔbarima bi ne no bɛtentame kɔduru adekyeɛ wei ne Jacob abrabɔ ɛberɛ a ɔkɔɔ n'aban nkyɛn kɔnya sika ɛnya nnwan nya agyapadeɛ nya n'aban mama mmienu ware yɛ Lia ne Rahel na ɔnam kwan so ba na ɔte sɛ ne nua Esau ɛhyia no na ɔfiri wɔn nso na nya asomdwie so nti onim sɛ ohyia no pɛ ɛyɛ ɔko ne ntɔkwa ɛna de ba enti no Bible say ma ne nwan ne n'agyapadeɛ ne nkoa ne mfira ne yere no nyinaa kɔɔe ne kaa wɔ no nko ara no ɔbarima bi ba ne bɛtentame morning devotion ne sɛ wogya w'adwuma wogya wo ma wo kunu wo yere ato nkyɛn na wasɔre anɔpa na wafa Bible na wakan anaasɛ wo ne wo yere ne wo ma ɛbɔ mpaeɛ asɔre anɔpa na wafa Bible akan abɔ mpaeɛ de mo ho ahyɛ Awurade nsa na obiara akɔ n'adwuma enti Jacob ɔma ɔmo nyinaa kɔɔe na kaa ɔno nko ofiri a ogyina hɔ no kaa ɔno nko ara no ɔbarima bi ba ne bɛtentame na Bible say wɔne ne tentam kɔsi adekyeɛ na ɔsesaa ne hyɛbrɛ na Jacob nsusu nya opira bɔfoɔ no kaa no ne ntiri a ɛwɔ n'adwonku no mu ne nan mu ntiri no otwa ɔkaa no ofiri wakɔ no ɔtɔgu ne nan so ɛfiri sɛ anɔpa no nhyira a wɔnyaayɛ no ɛkyɛn sɛ deɛ wɔapira no because na Esau pɛ n'akunu enti ɛkaa ɔno nko ara no Awurade sesaa ne hyɛbrɛ sɛ ɛkaa wɔ nko ara ne Awurade a na wosua no asɛ no abɔ mpaeɛ a onyame nkronkron kasa kyerɛ wo na Awurade nso yi ne ho adi kyerɛ wo na Awurade nso ɛtuufo na ɔkyerɛ wo deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ na ɛboa ma wo ne ne nya ayɔnkofa na afei wofiri sɛ wohunu sɛ wonyini ɛwɔ Nyankopɔn asɛm ɛnso ɛmu enti anɔpa no koredie mpaebɔ ɛsom no ɛyɛ ade ehia sɛ woyɛ a ɛbɛboa ma wakɔnkae
ɛna gyidifo bebree mpɛ Bible akan gyidifo bebree mpɛ mpaebɔ ɔno nko a ɛgye sɛ deɛ odiifo bi afrɛ yɛkɔ mpaebɔ yɛkɔsei ɔbɛkɔ bɛba oni ayɔnkofa bi yɛ de ɔne Nyankopɔn ntɛm ɔno a wɔnyini ɔno nso a wɔnkɔnkae Nyame asɛm kora wɔnim mpaebɔ kora wɔnim bɔ ne nyinaa ne matamfo nko a ɛba saa wontumi nyini ɛwɔ Kristo mu na wɔni Kristo ayɔnkofa no ɛnso so ayɛ nkɔsoɔ ɛsɛ sɛ wonya adagye sua Nyame asɛm na wokae wɔ Nyame asɛm na no ɛnso ɛna ɛbɛboa wo. Yɛnhwɛ number 2, why do we have to be faithful to morning devotion? Adɛnti na ɛsɛ yɛdi nokorɛ na yɛsɔre anɔpa ɛsua Nyame asɛm bɔ mpaeɛ ɛtwɛn Awurade anim na ɛka yɛ ne Awurade nko a ɛka wɔ ne Awurade nko a wompa anim anaa wo table bi anaa wakonnwa bi anim wo na wabu nkotodwe frɛ Awurade ɛsufrɛ de wo haw na wama ne nyinaa to n'anim anɔpa ansa na wapie anaa wafa n'asɛm wakenkan na nea ɔbɛka akyerɛ wɔ no wafa asɛmpa no na wo so de abɔ ɔbra na woyɛ saa ɛboa ma Awurade bɛn wo na wo ne ne ayɔnkofa na wonyini. Adɛnti na ɛsɛ di saa nokorɛ no. Number 1, to follow the Lord's example. Yesu a yɛagye no die hwɛ ne n'abrabɔ bɔɔyɛ ɛyɛ nkonimdie ɛde ma yɛn. Mark chapter 1 verse 35. To follow the Lord's example. Sɛ ɛbɛyɛ a wobɛdi Awurade nhwɛsoɔ a wɔde ato hɔ n'akyi. Deɛ nhwɛsoɔ na Yesu baeɛ wɔyɛɛyɛ. Ɔse na ɔsɔre ahomadakye firi adi na ɔkɔ ɔsrɛ so baabi kɔbɔ mpaeɛ wɔ hɔ. Bere a wɔne asuafoɔ no nyinaa wɔ hɔ no ɔsɔre ahomadakye gya wɔn hɔ na wakɔ srɛ so baabi na wakɔtena hɔ na afei wɔne wɔn nyinaa bɔ mpaeɛ. Ɛyɛ ade ehia yie na da bia no ɔkɔ a ɔkɔbɔ Nyame mpaeɛ na Onyankopɔn ahyɛ no den na Onyame ama no ahoɔden ama no nyansa ama no ntumi adom akyɛdeɛ no ayɛ ne ma na wakyerɛ ne baabi a wɔnkɔ ɛne baabi a wɔmfa nti adeɛ kye a ɔkɔ na asuafoɔ ndi n'akyi ɔnyɛ ɔmo na kyerɛ Yesu sɛ yɛnkɔ ha ampa yɛbɛkɔ no na ayaresa na nipa nyɛ ɔgyeɛ na bebree sakyera wɔn adwen na ahomɔne otutu ahomɔne adɛntra efisɛ ofiri wɔn nkyɛn ɛkɔtwɛn Onyankopɔn a ɛyɛ n'agya n'anim na wagye ahoɔden ɛnso ɛde atena ne mu na watumi de ayɛ adwuma adekyeɛ enti ma yɛ ni Yesu akyi efisɛ na ɔsɔre anɔpa ɛkɔbɔ mpaeɛ enti nso sɔre anɔpa na nso kɔbɔ mpaeɛ ne bi. Number 2, to get right direction. Ɛma wonya akwankyerɛ pa yɛade ehia bebree. Proverbs chapter 3 mebusɛm eti mmiɛnsa nkyɛmu a ɛyɛ enum ekosi ensia. Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. To get right direction. Ɛma wonya akwankyerɛ pa na wafa so adekyeɛ no. Ɔse fa wakwan nyinaa fa wakoma nyinaa bata Awurade ho na mfa wo ho ɛntwene wo hunu mu. Hunu wakwan nyinaa mu na ɔno na ɔbɛtene wakwan. Hallelujah. Ɔse fa wakoma nyinaa bata Awurade ho na mfa wo ho ntwene wo hunu mu. Deɛ wonim deɛ yɛaka akyerɛ wɔ mfa ho ntwene mu mfa ho nto so na mmom fa wakoma nyinaa bata Awurade ho na hu wa Awurade wɔ wakwan nyinaa mfa wakwan nyinaa to n'anim na ɔno na ɔbɛtene wakwan. Hallelujah. Enti sɛ wode wakwan to n'anim na wode nnwuma hyɛ ne nsa adwuma a woyɛ sukuu a wokɔ efi a wote wawareɛ wabusuasɛm sikasɛm wode ne nyinaa to n'anim a nea akyeakyea no ɔbɛtenetene no ama wo na nea asɛe no wayɛ ne yie ɛde ama wo. ɛno nti na ɛsɛ anɔpa wotwɛn Awurade anim na wobɔ mpaeɛ no na aboa wo. Number 3, to receive strength start of the day activities. To receive strength to start of the day activities. Sɛ de bɛyɛ ɔbɛnya ahoɔden na watumi ayɛ wo daadaa adwuma. Isaiah chapter 30 verse 41. Isaiah chapter 30. Isaiah ngoma no eti ɛyɛ aduasa. Nchichemu a ɛyɛ aduanan baako no. Isaiah chapter 40 verse 31. Isaiah 40 verse 31. Ɔse na wɔn a wɔtwɛn Awurade no na wɔn a wɔtwɛn Awurade no benya ahoɔden foforɔ. Wɔde ntaban foforɔ ne akɔdeɛ ne ɔde ntaban foforɔ sɛ na wɔn a wɔtwɛn Awurade no
benya ahoɔden foforɔ wɔde ntaban bɛforo sɛ akɔdeɛ wɔbɛtu mmirika na wɔmmerɛ wɔbɛnante na ɔmpa aba. Amen. Enti to receive strength to start of the day activities no wade kyee mu adwuma yɛ no wode a wonkɔ baabi akora na ofie kora na ade kyee na wote fie mpo no sua nyame asɛm na nyame asɛm no ɛbɛma wo nso umu ayɛ du anaasɛ watumi atena ase ɛde ahoɔden atena ase ayɛ w'adwuma na wokɔ adwuma wokɔ school wotu kwan sɛ wotwa nyame anim anɔpa na wonya ahoɔden ɔse wɔna ɔtwa awurade anim no obenya ahoɔden foforɔ obenya ntaban te sɛ ɔkɔreyɛ deɛ obetu mmirika na ɔmmerɛ na ɔnante nso a ɔmpa aba. Enti wokɔ no ne ebesi bia waba mu ɛna bibi nso nya wotan ɛna ne adwuma ɛsɛ ɔyɛ no bɛdi no kora yɛ ama awurade na awurade ahoɔden ahyɛ wo ma lɔdo aba. obi wɔ hɔ sɔre anɔpa ne hoɔden ka bɔkɔ adwuma pɛ wantwa awurade anim amisa awurade nti ɔkɔpɛ yareɛ na ɔnya ɔkɔpɛ wayare ɔkɔpɛ asɛm ato no ɔkɔpɛ amane ato no ogyidi ni daabi wode ɔde hyɛ awurade nsa wie a ahoɔden ɔde bɛyɛ the whole day na ɔde bɛma wo no ɛno na abɛtumi de akɔ aba ti twɛn awurade anim anɔpa na wonya ahoɔden foforɔ sɛ ɔkɔreɛ ntaban otu mmirika ɔmmerɛ na ɔnante ɔmpa aba. Aboa kɔreɛ ɛyɛ aboa ne ho yɛ den afe biara no otutu ne ntaban egu na wafufu foforɔ na ɔde ayɛ ne ho adwuma de asoa ne ma ɛde akɔ ofiri wiem timi hwim na waduru po so na wakye adwene na ɔde akɔma ne ma na akɔdi wɔwɔ ahoɔden sɛ aboa onyame abɔ no adɛntira saa na onyankopɔn pɛ sɛ woyɛ wobɛkɔ aba nkɔkora abrɛ mu na woda so te ase adɛntira ɛfiri sɛ ɔtwɛn awurade. Me papa a mebɛtoo no wɔwɔ me ɔkɔ asɔre anɔpa ɔyɛ no anɔpa asɔre bɔ mpayɛ papa yi tena ase a nya mfirinhyia wɔ ha ne du just 2 weeks pɛ a ɔyareyɛ a ne nan ɔkɔɔ hospital ɛna awurade to nsa frɛ no wanna hɔ anyare amubu anya mmerɛ ɔde ahoɔden som awurade yɛ kɔnkyɛ ne mpaebɔ saa adɛntira kɔso deɛ ɔtwɛn awurade no onya ahoɔden foforɔ na onya te sɛ ataban. Enti twɛn awurade anɔpa na awurade bɛmo ahoɔden. Ne ɛtɔ so bio for speedy spiritual growth afei bɛma wanya honhom fam ahoɔden. 1 Peter chapter 2 verse 2 ɔse na mompɛ asɛm nyame asɛm no kronkron sɛ nufusuo sɛ nkokoa mompɛ onyame asɛm sɛ nufusuo sɛ nkokoa wawo mu seesei na moanyini wɔ mu akɔnkwagye. 1 Peter 2:2 enti sɛ wopɛ nyame asɛm a asɛm no yɛ milk ɛyɛ breast milk te sɛ nufoɔ te sɛ milk a wonom na dodoɔ no a wonom no ɛno na ma wonyini na woyɛ nkɔsoɔ because wogye yesu di na wampɛ na wofii sɛ magye yesu adi nti mpɛ sɛ meyɛ sɔfo ntɛm a no akɔyɛ sɔfo a woanyini yɛantetew woanyini wom nti wosɔre a wontua nyame asɛm wosɔre a wommɔ mpayɛ wode deɛ ɔpaa no sɛ wobɛhu sɛ nnipa hu sɛ ɔyɛ sɔfo na wogyina hɔ na wopirikyi na woka nyame asɛm anɔpa a wommɔ mpayɛ wonya bere ɛnhwehwɛ awurade honhom ahoɔden nyini because nyame asɛm ɛyɛ onyame honhom ɛno na wosua a ɛma wonyini ɛwɔ kristo mu na wonyini wɔ honhom fam na awurade de n'adom ne n'akyɛdeɛ ɛnso adom no ama onyansa ne nimdeɛ na watumi de atena ase. Enti sɛ woanyini wɔ honhom nso a wobɛnante honam mu. Enti twɛn awurade anim na sua nyame asɛm na wanya asɛm no sɛ nufusuo ɔsɛ na mompɛ asɛm no sɛ nufusuo sɛ nkokoa a wawo wɔn seesei. 1 Peter chapter 2 verse 2 na moanyini wɔ mu akɔ nkwagyeɛ mu. Ne ɛtɔ soɔ no sɛ to draw near to the Lord God sɛ bɛma wabɛn awurade. James chapter 4 verse 8 to draw near to the Lord God sɛ de bɛyɛ a wobɛbɛn awurade wɔ w'asetena mu no nti ɛsɛ sɛ wotwɛn awurade anim anɔpa na wosua n'asɛm. James 4:8 no ɔsɛ mommɛn onyankopɔn na onyankopɔn nso bɛbɛn mo. Hallelujah. ɔdɔfoɔ bɛn onyankopɔn wɔ w'ase a woti woyi awurade to twene wogya awurade wɔ w'akwan mu wogya no wɔ awareɛ mu wogya no wɔ sukuu kom wogya no wɔ adwumasua mu wogya no wɔ fitena mu a watɔ nsum mu na wakwan ayera. Bɛn awurade bɛn nyame asɛm bɛn mpaebɔ na fa na awurade mfa so nkyerɛw kwan a wobɛfa so wobɛboa ma wo daakye ɛne w'asetena ayɛ nhyira ɛne nkonimdie ɛfiri sɛ nokorɛdi a yɛma anɔpa sɔre no ɛboa yie papapapapapa kɔ nyame asɛm anɔpa bɔ mpayɛ anɔpa twɛn awurade anim ansa na wakɔ w'adwuma so na awurade ɛde adom aka ho. Ne ɛtɔ so bio to get consistent victory and jump on the devil sɛdeɛ bɛma wanya wo daadaa nkonimdie na watumi adi ɔbɔnefoɔ nso nkonim
because that biara da obonefo no ebone edos bone dos ma eda no ene memein ene ye day ene day bone edos no edos kura cha ene day kwa ene day one day but bone ahodo ekoso ofie brono so adwuma mu school mu shop market ekoso car mu ni ade ade edos utifie mpo suban ni ne ya bia wo ye biara ekere efisa bone ne dos na ade obetumi adi so nkunimu ene onyame asem ene mpaibo. Psalm 1 verse 1 to 3 enyom baako ejichemu baako kosi miensa no ose enhira no onipa onnante abonefo agina mu na onyina aneboyefo kwan so na ontena fedifo tena bia. Hallelujah. Enhira no onipa onnante adeboyefo kwan so kwan abonefo nante so no omfa so kwan efa so bokro no kwaso kono wi ekonum sakobo adwama omfa so kwan no so bi nye ho na ese onante ana afi so enhira no onipa onyina aneboyefo kwan onyina adeboyefo agina mu onnante adeboyefo agina mu ba bi omfa adwen wo adwuma mu wo ya ban nipa wo ya unya ban dwuma nanso area ho nkora fa adwempone bokro no erepu nkwadaa ewiade ekonom sa ko didi mpanifo atam ko nkwadaa ye adwum niam basa fa adwempone no wonante wo makwan mu na wunyina hobi enso na ontena fedi for trabia ye ka fedi for trabia o ma enom sa esere nipa na wotena ho obonsenkwa obi etwam a hwa baba we hwa abrantie hwa oluma bi okọ wajonku hwa baba ma abrewa bi okọ na osere no we na dwuma sai na ware agu ne ho kire no ne yesere no difel nempo wakasatia wonyankopon di kristosom ni kristo atem onyame de odi na atem a o mabetwa wabaawo da no beso so wansa kire wadwea e da no beso enti ontena fta fedi for tena bia nembom na nije awurade mra ho na wodwene ne ho awia ne anadwo na ne ji onyame asem ho na wodwene ho awia ne anadwo sa na osidwene nyame asem okwa asori ne preachi ofa bible na wokan a ndi a wodwene nyame asem no ho kire se be ma okwan aboa wo ama wotimi atenase wo nkunimdie mu na watenase wo nukuredie mu asoma awurade ye wodwene ho san se wamfa wo nyame asem anwene ho na wadwene ho anopa ne wia na anadwo a udachi enchi wuye wose Joshua chapter 1 verse 8 no wose emransem ameresha ma wo nei dwene ho awia ne anadwo na hwe ye se de watwere wo mu pe etie na no na wakwan be ye ojojo na no na wakwan be si wuye so wudi nyame asem so a awurade asem eye onyankopon awurade asem ye Jesus awurade asem ye hon konkron o kan wo ho na onantimu no obemena si wuye obeyi afiri wo hawo mu. Hallelujah. Enti unkunimdie na obedi obonefo so nkunim no nyame asem ka ho. Verse 3 no ose wote se dua atim go subonten ho eso na ba ne bremu na na aha empo na de oye nyina bewie ne ye. Hallelujah. Enti ema wo ye nipa usi ensuo ho ensuo nsuso de enwie nti ewe kura na ase no nsuo no wa ase didua na osi hu no otwe ahoden no efiri mu na ahoden na otwe firi mu no eno ene boa emma otuminya hahan kama enti onipa biara ope nyame asem na osua nyame asem na obo nyame mpaye wotwan awurade anim no otese dua esi bonti oye from ni sikasem na setena na brabo awurade hyira no obie kwamo no yini firi amanem no how no owuom ne nkwanhyiam sua nyame asem ne di no kura awurade asem anopa ni etoso to develop proper attitude afei be ma wanya subampa suban be ye ukasa be ye unantie be ye fisa nyame asem tinwa ma usura awurade ma ubu ade ma wo bre wo ho ase ma wo do nipa ma wo de bone che ma wo nyankwankonsa unyo nibrefo enti uksia Romans chapter 12 verse 1 to 2 na ose ntimi gina nyankopon mo bro hu so mitumfo se momfa mo ho nsi wo se afode a etiase a adwene wo mu na monnya mo ho etiase na ye kronkron a eso nyankopon ni a ene munyam so a adwene wo mu no mu enti na kire se o tu yamfo se wo gidi ni onua fa onipadua si wo bo afode ma awurade se ye kronkron te ho twe ho firi bone ho na ye de eso awurade ani
na ɛno no nyamsom pa adwene wɔ mu. Verse 2 na ɔsɛ na monyɛ mo ho sɛ wiase yi, na mmom momfa adwene foforɔ nsakyera mo ho, na mo asɔ deɛ Onyankopɔn pɛɛyɛ na ɛsɔ ani no na yɛ pɛ no ahwɛ. Hallelujah. Ɛnyɛ ho sɛ wiase yi o, wiase yi te sɛ wɔn kasayɛ, wɔn suban, wɔn dressing, wɔn ahosiesie, deɛ wɔyɛ bia usua a wonyɛ gyidini. Okristo ni nsua wiase, okristo ni sua nyame asɛm, ɔde nyame asɛm abɔ ne bra, de nyame asɛm sɛ ɔnyɛ no ɔnyɛ. Enti hwɛ wiase a wotie yie, wo time so kasa, usuban nanteɛ, wabrabɔ, deɛ woyɛ nyinaa kyerɛ sɛ usua wiase. Daabi, Bible sɛ menyɛ wiase, na mmom fa adwene foforɔ sakyera wo ho, na sɔ deɛ Onyankopɔn pɛ no emu na yɛ, na deɛ sɔ n'ani no nso di so, na neɛ ɔpɛ no so som na yɛ, na no ɛna Onyankopɔn pɛ sɛ woyɛ, ɛno na bɛma wo Kristo som no wo nkwagyeɛ awie pɛyɛ. Hallelujah. And then neɛ ɛtɔ so bio na ma wo suban yɛ yie nso, to develop mental and moral and spiritual life in Christian living. Enti afei deɛ wobɛ develop mental, wadwene wahonim, ohonhom fam, onyamsom pam no ɛbɛyɛ kama na de nkonimdie aka wo ho. Joshua 1:8 say dwene asɛm yi ho, mmara nsɛm yi amde ama wo, dwene ho anɔpa ne awia, mfiri ho nkɔ benkum ana nifa, deɛ watwere wɔ mu no di so, deɛ nyame asɛm aka kyerɛ wo biaa ɔdɔfoɔ ma no nyɛ den ma wo di so a Awurade bɛka ho, ɔbɛboa nipa bɛserew, nipa bɛka sɛ woyɛ koro, nipa bɛka sɛ wɔne ntei, nipa bɛka sɛ wodeɛ wo kyerɛ wo ho, ɛdaa bi di nyame asɛm so, wo di nyame asɛm so na anɔpa wosua na abɔ mpae, Awurade bɛka wo ho. Amen. Yɛnhwɛ Bible examples, wɔn a moayɛ bie adi kan no na yɛ ne abɛdi akyire ɛsɛ yɛsua yɛ bie ɛni. Number 1, Abraham. Bible nhwɛsoɔ no, Genesis chapter 19 verse 27, Bible say na Abraham sɔre anɔpa ɛkɔ baabi a ohyia hɔ ahomadakye, na wɔsɔre anɔpa ɛkɔ baabi a ogyina wɔ Awurade anim hɔ no, ɛkɔ Awurade anim anɔpa kɔtwɛn Awurade. Enti Abraham na ɔyɛ morning devotion anɔpa biaa ɔkɔtwɛn Awurade, na Abraham tua ahema kɔ faako a na ogyina Awurade anim hɔ no. Amen. Enti Abraham ayɛ nhwɛso ama yɛn, enti ɔdɔfoɔ sua na yɛ na bɛboa ama wo nokoredie, ama wo nyame nso aka wo ho, na Awurade nso bɛboa wo ama watumi agyina na wanyini ɛwɔ Kristo mu. Ɛmfa w'adwuma, ɛmfa abusuasɛm, ɛmfa namfoɔ, ɛmfa phone, ɛnsi w'ani so, because saa nneɛma wɔ nyinaa bɛtwam ɛbɛka wo ne Awurade nko a. Na sɛ wosuro Awurade na adɔ Awurade na di nokora da no, Awurade bɛgye wo na wagye wafiri owuo ne nkwanhyia emu. Number 2, Jacob. Ɛnam sɛ Abraham yɛ nti Jacob nso so yɛ. Genesis chapter 32 verse 23 to 24, ɔsɔ ɔma deɛ ɔwɔ nyinaa twitwae na kaa ɔno nko, na ɔbɛrima bi ne bɛtentam ɛkɔdura na adekyeɛ. Jacob nso so no ni, ɔtwɛn Awurade na nɔpa sɔre na ne hyɛbrɛ sesae. Oh, sɛ wode si w'ani sɛ ɔbɛyɛ a, Awurade bɛma wo hyɛbrɛ asesa, Awurade bɛma wo suban yɛ kama, Awurade bɛma wo nkonimdie, Awurade bɛma wo nkɔsoɔ. Hallelujah. Ɛna afei ne ɔtɔ so mmiɛnsa nso so ɛyɛ David. Psalm 5 verse 3, ɛnyɔm gyemu a ɛyɛ enum no, ɛnyɔm enum gyemu mmiɛnsa. Psalm 5 verse 3, ɛnyɔm enum gyemu mmiɛnsa. Ɔse Awurade tie me ne anɔpa, anɔpa na mɛsiesie mama wɔ na mɛhwɛ wo kwan. Oh, hallelujah. Enti onyame tie wo ne anɔpa, David no na mɛhwɛ wo kwan na mɛsiesie anɔpa nso so ɛde atwɛn wɔ Awurade. Awurade tie me ne anɔpa, anɔpa na mɛsiesie mama wɔ na mɛhwɛ wo kwan. Sɛ wonya bere sɛ anɔpa bɛdi no kora ma Awurade a, Awurade nso bɛtwɛn wo, Awurade nso bɛhyia wo, Awurade nso bɛyi ne ho adi akyerɛ wo, na wabie kwanya ɛnso ɛde ama wo. David yɛ ɛna Yesu nso ɛtɔ so 9, Mark chapter 1 verse 35, na ɔsɔre ahomadakye firi adi na ɔkɔ ɔsrɛ so baabi na ɔkɔbɔ mpaeɛ wɔ hɔ. Mark chapter 1 verse 35 no. Enti mpanimfoɔ nan yi ɛde yɛn kae wɔ gyidie mu deɛ a, sister, brother, nyɛ asɔfoɔ na ɛsɛ ɔhwɛ no, hwɛ wɔn a ɛdi kae no, deɛ ɔmo yɛɛyɛ a ɛyɛ nkonimdie no di so, na woyɛ a Awurade bɛhyira wo. Nyɛ w'adamfo, nyɛ abusua, na mmom ɛyɛ wo a wagye Yesu adi. Sɛ wonye Yesu ni ɛna anɔpa yi so ti a, ɔdɔfoɔ ɛma no nyɛ den ma wo. Nkwagyeɛ yɛ adeɛ a ne bo ɔden nanso yɛmfa sika na ɛtɔ. Anɔpa yi a wotie nyame asɛm yɛ yi, wonya gyidie wɔ Nyankopɔn mu, wonya gyidie wɔ Kristo mu, wonya gyidie sɛ
onyankopɔn asoma yesu ma no bewu ma na obewui obɔne nti na obewu ye na ugidie sa ugini dia wɔde obɔne bɛkyɛw na wabɛtena wabrabom na wadi n'asɛm so na wanya nkwa wei na yɛde gidie na ɛtɔ yɛmfa sika tobi ɛna no pɛi na awurade nyankopɔn ɛbɛma wanya nkwa. Abraham, Jacob, David, Yesu edi anopa sɔre so nukuridie na wonya nhyira ɛne nkunimdie. Hallelujah. Enti nneɛma esi kwan a yɛntumi nyɛ nneɛma mmiɛnsa. Hindrances to morning devotion. Adeɛ bɛsi kwan yɛntumi ma wonya. Number 1, sleep. Ɛna wopɛna dodo woda pii a wotɔ wuo. Bible sɛ mɛnna na wantɔ wuo te w'ani na nkwa bɛme ho. Hallelujah. Enti mma nna nhyɛ wo so na saa bra wontumi nsɔre na bere nso ade da nso da ntɛm na watumi asɔre. And then neɛ ɛtɔ so mmienu, pressure of life. Nhyɛsoɔ abrabɔ mu ahokyerɛ nhyɛsoɔ a ɛwɔ abrabɔ mu enti ɛnɛ woda na abɔ nnɔɔ mmiɛnsa na bɛyɛ dɛ wotumi asɔre na onum nifa mpo na watwɛn awuradeɛ no bɛyɛ 30 minutes mpo abɔ mpaeɛ because wadwene adwendwene no ahyɛ wo so saa wontumi na wiase ho dadwene nti ɛba saa nneɛma wɔ ɛbɛsi kwan ma wontumi yɛ neɛ ɛtɔ so mmiɛnsa, devil bonsam ankasa ɔpɛ wa ma wayɛ mmerɛ nti bonsam pɛ sɛ woyɛ mmerɛ wo mmɔ mpaeɛ wonsua nyame asɛm na da bia ɔde bɔne no ahyɛ wo ma ɔde ani ha ne akwadwene ahyɛ wo ma ɔde wiase ahuhudeɛ no ahyɛ wo ma wiase ho dadwene no ahyɛ wo ma na ɛno akɔyɛ ade so ade ama wo because ɔpɛ wo sɛyɛ ɔmpɛ sɛ wobɛnya nkɔ pɛ sɛ ɔkɔ owuo mu twe wo firi saa nneɛma yi ho hwɛ wo na yie hwɛ wiase ahonyadeɛ yie sika ahonyadeɛ ntaadeɛ mpaboa adan baabi yɛde ɛti bɛto de bɛfira mɛnno nya wo dadwene fa wo dadwene to Kristo so na gye Yesu di na nante n'asɛm awurade bɛyiw afiri mu na obie kwanya ama adwuma na wanya ayere ho yɛ di nokora ma awurade wonya bi nso apɛ bi na bɔ nyame mpa yɛ awurade bɛbie kwanya ama wanya bi ayɛ na wo so watumi ahyɛ Kristo ne wonya ahwɛ wasetena atumi asom awurade yi. Hallelujah. Enti so wopɛ sɛ woyɛ a keys to successful devotion ne ɛsɛ wopɛ sɛ woyɛ a kwan a yɛfa so a yɛde ɛdi nokora anɔpasɔre ani. Number 1, motivate to meet with God. Kenya ho nya ho awurɛhyɛ bi mu sɛ bɛsɛ mehyia awurade ampa wonya saa kwan a awurade nso so ɛbɛhyia wo ɔsɛ mo mɛ nyankopɔn no nso bɛbɛn wo woyɛ wadwene sɛ wobɛbɛn awurade a awurade nso bɛbɛn wo nti nya saa awurɛhyɛ mu no na yɛ. B, change your rising time. Wo na wo de sɔre no sesa no why bra sister eno ɛna na bɔ mpaeɛ ma abusua no bɔ mpaeɛ ma wo ma bɔ mpaeɛ ma wasɔre bɔ mpaeɛ ma wo kunu bɔ mpaeɛ ma wasetena wo sikasɛ no adwuma na fa mpaebɔ hyɛm awurade ɛnam so ma awurade sa wo yareɛ ɔboa wo yi wo firi amanneɛ ne animguaseɛ biara mu enti nya saa bere no. And then pray aloud to avoid sleeping. Ɛtɔ bi a wosɔre anɔpa ani kum nti no wobɔ mpaeɛ na sɛ kasa no awurade bɛda wase awurade bɛda wase awurade bɛda wase na mohyɛ wo nsa ebia na woda na mbom biewa no kakra awurade meda wase sɛ wahwɛ me so ama de pakye me na mo hyɛ wo nsa anɔpa yi bɔ me ho ban ne kora me madwuma hyɛ wo nsa me kunu hyɛ wo nsa me ma hyɛ wo nsa yie firi atamfo nsa bɔ yɛ ho ban ɛno deɛ wontimi ma wo na oni bɛba wo nso no atumi abɔ mpaeɛ sɛ dɔnhwere baako 1 hour sɛ 30 minutes kora na ɛbɛboa. And then yɛtɔ so bio discipline. Hyɛ wo ho so wɔdɔfoɔ hyɛ wo ho so sɛ wobɛtwɛn awurade anim na wadi no kora ma awurade na awurade nyankopɔn nso bɛhyira. Hallelujah. Sɛ woyɛ saa ɛde nhyira ɛne nkonimdie ɛbɛbrɛ wo na aboa wo na wobɔ mpaeɛ no so no wonim Bible kan a borɔfoɔ wo kurom kasa o ayigweo mfantio dakatio houseo fa asantio akuapimo fa Bible ne kan just chapter one chapter Kurana fasua o hyɛ kura of the New Testament no mpo na hyɛ aseɛ ne kan wo de wonte aseɛ ne san aseɛ ɛkyena wokɔ asɔre ne abusa questions a na wabisa wɔ hɔ na aboa wo na so wate twere n'ase nti sua Bible ka ho ne kan Bible no obɔ mpa yɛ wia sua nyame asɛm na ɛbɛboa wo anaasɛ wowɔ devotional guide bi a yɛatwerɛtwerɛ gum na ɛyɛ atɔ bi ɛda bia ne date bia quotation yɛ sɛ wokan ɛne mpa yɛ sɛ ɔbɔ ɛno nso wom tɔ bi na fra aseɛ na ɛyɛ na ɔyɛ a ɛno nso ɛbɛtumi ɛde nkɔsoɔ abrɛw na wosua no nneɛma a ɛsɛ sɛ woyɛ nie nyame asɛm bɛbisa does it teach you about any sin you should forsake Bible na wakan no
ɛkyerɛ wo sɛ bɔne bi wɔ hɔ ɛsɛ sɛ wogya ato hɔ anaa bra sister ɔdɔfoɔ tie nyame asɛm no obi wɔ hɔ a ɔmpɛ de sɛ bɔne nyame asɛm a ɔkan no ɛbɛbɔ bɔne so akyerɛ no bɔne a ɔyɛ ne kwan a ɔnam so no ɛkɔ ne bɔ so kyerɛ wo na wo kan pa a ɛkyerɛ wo sɛ adeɛ no nyɛ ti yi firi wakɔ mu twe ho firi saa bɔne no na anyɛ saa ɛmmoa. Number 2, are there promises to claim? Bɔhyɛ bi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ wogye tom na wofa. Wahyɛ wo bɔ sɛ wobɛka wo ho, wahyɛ wo bɔ sɛ ɔbɛboa, wahyɛ wo bɔ sɛ wɔde wo bɛsi yie, ɔbɛgye wo afiri w'atamfo nsɛm. Saa bɔhyɛ no Awurade ahyɛ wɔ no sɛ ɔbɛboa wo no gye tom na fa. Number 3, are there example to follow? Are there example to follow? Nhwɛsoɔ bi wɔ hɔ sɛ wo so di so. So obi di so esi ne yie, ɔbɔ mpaeɛ, otua ne ties, ɔto wɔ friend, ɔdi nokorɛ, ma Awurade Nyankopɔn hyira no a, wɔn nso so hwɛ saa nhwɛsoɔ no di so, na Awurade bɛhyira. Obi wɔ hɔ osua Nyame asɛm wɔ so ɛyɛ Mose no mu a, ɛyɛ Abraham de a, ɛyɛ Joseph mu de, Peter no mu de a, enti yɛde bɛ nka ho, enti me deɛ memfa ɛnyɛ hwɛ. Bible say watwerɛ yɛn mu nyinaa ma yɛn sɛ nkyirima sɛ Bible yi nya akwankyerɛ ɛne nkyerɛkyerɛ na yɛmfa so nya ntoboaseɛ ne boasetɔ ɛmfa nsom Awurade yie. Enti twerɛ na da hɔ no nya tetefoɔ no ɛna ɔtwerɛ ma hɔ no ɔtwerɛ ma nipa a yɛawo wɔn wɔ wiase wɔn a yɛkɔ ne yɛn a yɛba ato yɛn. Enti memmu Bible no sɛ ɛyɛ Bible no yɛ obi dia daabi ɛyɛ wo dia ɛyɛ Nyankopɔn apɛ sɛ ɔsom no na ɔboa wo no ne dia sua na nhwɛsoɔ bi wɔ hɔ a di so na ɛbɛboa wo. Are there warnings to consider? Ɔbɔ kɔkɔ bi sɛ ha nyɛ gyae wei sesa firi hɔ tie na ɛbɛboa sɛdeɛ Onyankopɔn ɛkɔduru Sodom ne Gomorrah na ɔkɔ Lot ɛne ne yere ne ne mma hɔ ɔsɛ me yɛbɛsɛe kuro nti mu firi kuro no na ɔmo te hɔ ɛtwentwɛn ɔmo n'ase. Bible say na Onyankopɔn ɛpiapia ne bɔfoɔ no piapia ne yi ne firi kuro no sɛ ka fa ne yere no makɔ na memmerɛ aso deɛ ɛsɛ meyɛ kuro no mɛyɛ pie duru bepɔ no so pɛ na Onyame gya to kuro no mu ɛna ne yere Lot hwɛ n'akyi na ɔda ne nkyiri si. Enti sɛ biribi wɔ hɔ na sɛ Onyame bɔ kɔkɔ sɛ sɔre kɔ gyae to hɔ bra gyae ma asɛm gya adwamammɔsɛm gya akorɔ no sɛm ne naadaa no a woanyaeɛ a ɛgya ɛbɛto na wabɛda ne nkyiri si dako asɛmbɔne bɛto. Wohwɛ mmeranteɛ ne mmabaawa a ɛwu nansɛn a 30 26 40 koraa deɛ sɛ ne wɔkɔ kakra 36 26 29 31 saa wuo basaa bi ɛnora a meretwam osikani bi fi a yɛsi de ties ato ho 47 years madam yɛde na yɛabɔ hɔ. Oh 47 kɔ ɔhaw ne amanneɛ bebree wuo ka basa. Enti sɛ Awurade bɔ kɔkɔ wɔ abrabɔ mu a hwɛ Awurade menhwɛ sika menhwɛ wo kunu menhwɛ wo nua menhwɛ wo yere sesa wadwene ne tena ase ne sua Nyame asɛm ne fa ne bɛboa. Ebio wɔ sɛ what does the passage teach me about God, Jesus Christ and the Holy Spirit? Wɔ baabi a wɔka yɛ no quotation no ɛdeɛ ne kasa fa Onyankopɔn ho Yesu ɛne Honhom Kronkron dɛn na wɔyɛɛyɛ deɛ wɔyɛɛyɛ no ɔtumfo kaa sɛ yɛwei ɛyɛ afa na yɛ ne bɛboa. Hallelujah. Because ɔno no ho asɛm twerɛ kronkron no yɛ Onyankopɔn ɛyɛ Yesu ɛyɛ Honhom Kronkron ɛnyɛ obiara dea nyɛ sɔfo dea nyɛ asɔrepanyin dea ɛyɛ wo dea. Nti wokan Nyankopɔn wokan Honhom Kronkron wokan Yesu nso ho asɛm enti wosua no ɛbɛboa ma watumi afɔ mo asɛm no ayɛ ne ɛfo. Are there any other truth? Nokura bi wɔ hɔ wosua Nyame asɛm na hu nokura sɛ nti saa nokura wei ne wɔ hɔ na sɔfo anka nkyerɛ me nokura wei wɔ hɔ na papa anka nkyerɛ me nokura wɔ hɔ na me yere anka nkyerɛ me nokura wɔ hɔ na me kunu anka nkyerɛ me nokura wɔ hɔ na asɛm madamfo anka nkyerɛ me me business partner anka nkyerɛ me Nyame asɛm sua a ebie nokura ni ɛma wo because the word of God is truth. Onyame asɛm yɛ nokura enti onokuradie ɛna ɛbɛboa na apagyaw ama watumi asom Awurade yie. And what should I do about these things? Deɛ na ɛsɛ me yɛ nokura yɛ asɛm no yɛfo yɛ sitie. Bible sɛ ositie owe ɛyɛ sen afɔrebɔ ositie yɛ sen afɔrebɔ wote Nyame asɛm na wogidi na wotena se nokura mu Awurade a ɛyɛ kyɛn sɛ wobɛbɔ afɔdeɛ na wakɔbɔ mpaeɛ na wakyɛ adeɛ nanso wonyɛ sitie ma Awurade asɛ na wakan no yɛ sitie na Awurade bɛboa. And then pray to God in the name of Jesus for help.
na bo nyankopɔn mpaeɛ ɛwɔ yesu dim sɛ ɔmmoa na wontumi nsesa na wonkɔ w'anim ɛmfiri deɛ ɛnyɛ ho ɛnkɔyɛ deɛ yɛ na ɛno so ɛna awurade nam so de nhyira ɛnso bɛka wo ho ɔdɔfoɔ anɔpa sɔreɛ mu nokoredie ɛyɛ ade a ɛde nkwa ɛne nhyira ɛka wo ho bɔ mmɔden sɛ ɔbɛyɛ bɔ mmɔden sɛ ɔbɛdi so bɔ mmɔden sɛ ɔbɛsua bɔ mmɔden sɛ ɔbɛbɔ mpaeɛ bɔ mmɔden sɛ wosua nyame asɛm no a wobɛfa nyame asɛm no yɛkyerɛ wɔ no na wayɛ because woyɛ a ɛno na de nhyira bɛbrɛ wɔ nokoredie bi wɔ hɔ a fa nhwɛsoɔ bi wɔ hɔ a di so na yɛ bi na ɛbɛboa wɔ mpaebɔ wɔ ahofama wɔ nyame asɛm ka wɔ nkyerɛkyerɛ afutuo yɛ ho adwuma ɛfisɛ onyame wɔhyɛ yɛn sɛ yɛnkɔ wiase nyina kɔka asɛmpa no ɛnkyerɛ abɔdeɛ nyinaa ɛnti deɛ wotie wo so ka bi kyerɛ wo nua na ɔnso nsakyerɛ n'adwen ɛmfiri bɔne ho ɔmfa ne ho ma yesu na sɔre anɔpa a nya adagye bɔ nyame mpaeɛ ebi sɔre nnɔɔ mmienu nnɔɔ mmiɛnsa kɔ n'adwuma so the whole day wɔgyina so saa anwummerɛ na ɔwɔtwe ansa na wato ne store mu na wakɔ fie adidie ndwareɛ ɛnnaeɛ onya adagye nyɛ sa wopɛ saa tebea na bɛnya sika ne ayi a wɔnkwa but wode nyamere ma awurade na ade ho hyɛ awurade nsa na wosua nyame asɛm a awurade nyankopɔn bɛboa wokɔ wankɔ ntɛm koraa deɛ wobɛnya no awurade nyankopɔn bɛboa deɛ wɔbaa wobɛbɛtɔn ɔsɔre anadwo nnɔɔ mmienu nnɔɔ mmiɛnsa ɔmmɔ nyame mpaeɛ ɔkɔ kɔpɛ sika wonyadeɛ ɛde aba na sɛ bae yesu kan sɛ onipa nya wiase nyama nyinaa na ɔhwere ne kra mfasoɔ bɛn ɛna obɛnya sɛ onipa nya wiase nyinaa na ɔhwere ne kra mfasoɔ bɛn ɛna obɛnya enti fa ho ma awurade na di nokora ma awurade na nya bere kan nyame asɛm nya bere bɔ mpaeɛ anɔpa ansa na wakɔ w'adwuma so na awurade nyankopɔn ɛbɛhyira wo na wakyerɛ wo kwan a bɛfa so wobɛyi wafiri animguaseɛ bɛyi wafiri ɔhaw mu na ɔno wobɛtena na asiw yie na wo daada abrabɔ ɛnso ayɛ nhyira ɛne nkɔsoɔ ɛno nti ɛna ɛsɛ sɛ wodi nokorɛ ɛma awurade sɛ wagye kristo yesu adi ɔno ɛna ɛsɛ sɛ wonyini wɔ ne mu na wotie no na wofa n'asɛm ɛde bɔ bra sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛtumi aboa wɔ mepɛ ntɛm mepɛ sika mepɛ ahonyadeɛ asemasi ɔbɛnten ebi sɔre anɔpa kɔhyia nkwanhyia kɔ adwuma so ɔkɔ ayie ɔno koraa na ɔno so kɔgya obie no na wakɔhyia nkwanhyia sɛ anɔpa no sɔreɛ no wonya adagye bɔ nyame mpaeɛ ɛna wonya adagye sua nyame asɛm kakra mpa a anka kaa na wokɔfaeɛ na wokɔ no wobɛkɔ na kaa no atu wonya kaa foforɔ wokɔ a w'anim abɔnsɛ no na ɛnya nkwanhyia no sɛ awurade kwan wɔ yesu anom fa sɛ mefa ntɛm a nka mehyia saa nkwanhyia nyame fa so yi yɛn firi mu ɛsan ne nkwanhyia mu mepɛntɛm mmoa twɛn awurade fa wo ho hyɛ ne nsa fa w'akwan hyɛ ne nsa ɛda mu no onim ɛmmɔ no nsia no ne nea ɛbɛsi nea ɛbɛto enti nea ɛbɛto no yɛ wɔwuo ne nkwanhyia a awurade wode w'akwan hyɛ ne nsa na ɔhwɛ kwan no na wɔnim deɛ ɛbɛtoɔ no na wɔyi asi nkyɛn na wama wafam bɔkɔɔ na wokɔ waba ɔtamfo wɔ so mfidie sɛ wabɛfaa so nso antimi anyi no wɔsɛ hwɛ ne nkurɔfoɔ no na aboa no adɛntira ɛfiri sɛ wode w'ahonim wode wo nyansaa de ho to ho so ne ndua naw so ɛno na abɛyɛ a sɛde Proverbs kan 3:5-6 no ɔsɛ mfa ho nto hunu mu nso hunu awurade wɔ w'akwan nyina mu na ɔbɛtene w'akwan yɛakwan nam so no bebree akyea o akyea na Bible sɛ wɔkwan bi wɔ hɔ a ɛtene wɔ nipa ani so nanso na wieɛ ɛyɛ owu akwan wɔne ɔtene yɛ akwan ɛne awurade ɔnam ne ho nkronkron so di wo kae yesu nso so di ma ho na ɔyi wo firi animguaseɛ owuo ne nkwanhyia mu na ɔbɔ wo ho ban dodoɔ no a wobɔ mpaeɛ na wabusua wo ma wo kunu w'adwuma hyɛ awurade nsa woasɔre ɛhyɛ awurade nsa wosikasɛm hyɛ awurade nsa no awurade bɛtene w'akwan ama wo na sɛ wompɛ sɛ awurade bɛtene w'akwan na sɛ wopɛ sɛ wo nkoa tere w'akwan a ɛne ewiase wobɛkyerɛ deɛ ewiase ne deɛ wobɛyi wafiri ateasefoɔ asase so enti fa nokoredie tena ase na sɔre anɔpa sua nyame asɛm ne bɔ mpaeɛ woanya mmere mpo na akɔ adwuma mu a wowɔ hɔ no nso fa Bible no na sua ne gyae social media ahodoɔ a wosɔre anɔpa a kɔsi anwummerɛ ɛno na wote soɔ na sabe na ebi mu dwoku ebi ne mu sere ebi ne mu ɛyɛ nsɛmhunu bi wɔ so no ɛno na abɛtena ho asere saa akɔsi adekyeɛ ɔdɔfoɔ hawo na wow ma onyine onyankopɔn ntɛm atete eduru kwasi ada akɔyɛ praise the Lord hallelujah na ɔsa bɛtena fie Bible no koraa wɔnkan wonhwɛm adentira ɛfiri sɛ wone nyame ntɛm atete pɛ nyame asɛm akyi kwan
yɛsua nyame asɛm na tena ase na bɔ nyame mpaeɛ ansana anɔpa watu anamɔ akɔ. Na woyɛ saa awurade bɛtene wakwan na ɛbɛsi wie. Awurade nyankopɔn ɛnhyira ne yɛsua anɔpa yi sɛ wobɛgya adeɛ nyinaa hɔ anɔpa no wabɔ mpaeɛ na yɛade ɛhia na woyɛ saa ɛkyerɛ sɛ wodi Yesu Kristo anam akyi. Ɛkyerɛ sɛ wobɛnya akwankyerɛ pa na wanya ahoɔden ayɛ w'adwuma. Honhom fam so wobɛnyini na wabɛn nyankopɔn na afei wanya nkonimdie ɛwɔ w'atamfo so da biara deɛ ne wasum owuo yareɛ nkwanhyia no wobɛyi wafirim na wanya suban pa na afei wanya adwen pa ne ahonim pa atena ase wɔ Kristo mu na wadi nyame asɛm so no ɛde nkonimdie abrɛw. Kae sɛ nipa nan ɛyɛ nhwɛsoɔ nyɛ wo nko na wobɛyɛ. Abraham ayɛ, Jacob ayɛ, David ayɛ, Yesu ayɛ. Enti wosusua na di wo n'akyi wodi Yesu akyi a ɛno na nde nkwagyeɛ ba ɔsɛme ne kwan no na hwan kwan na anam so. Kwan bɛɛ na abrabɔ mu nam. Sika kwan no na anam so, nipa kwan na anam so. Di Kristo Yesu kwan no so fa so na no na bɛnya nkwa. Wɔyɛ mma nna nhyɛ wo so, mma wiase sika ne ahonyadeɛ nhyɛ wo so, ɛma bonsam mma wiase nyɛ wo dɛ na wɔne nyi wiase ho ɛnkyɛ nyame asɛm. Nya adagye no sua na wosua a Onyankopɔn nam n'asɛm so ɛbɛboa wo, ɔbɛka wo ho na ɔbɛtenetene ma wakwan ɛnso awie yie na asipi na wabrabɔ nso ahyɛ Awurade animuonyam. Anɔpa yi ambassadors hour enie nea yɛsua fa wo nkwagyeɛ ho ni yɛtɔ so 9 di nokorɛ ma Awurade na wo nkwa awie pɛyɛ na Awurade aboa ma wanyini ɛwɔ mu na wo daadaa asetena ɛnso ayɛ nhyira. wo kɔ asɔre bu hɔ a asɔre program saa yɛma no program pɛ na ɔfa Bible no hwɛ mu ɔduru fie no watum nneɛma ɛho yia ɛna wɔyɛ ɔnkan Bible no na ɔnsua. Daabi sua nyame asɛm na ɔsua Awurade bɛbie w'adwenem bɛma wo nte aseɛ ɔbɛhyɛ wo den asɛm no bɛkora wo asɛm no bɛpagya wo asɛm no bɛsiesie wo na ɛde nkonimdie ne yiedie ato so. Awurade Nyankopɔn fa n'asɛm so nsa wo yareɛ na ɔmfa n'asɛm so enyi mfiri owuo mu, ɔmfa n'asɛm so enyi mfiri yareɛ mu, ɔmfa n'asɛm so enyi mfiri adwuma sɛyɛ mu, ɔmfa n'asɛm so enyi mfiri aware bɔne mu, ɔmfa n'asɛm so mmie kwan ma wawareɛ, ɔmfa n'asɛm so mmie kwan ma wakwantuo, ɔmfa n'asɛm so mmie kwan ma osukukɔ, ɔmfa saa n'asɛm so mfa ahoɔden hyɛ wo ma ɛwɔ Yesu na ɔmfa ngosra hyɛ wo ma ɛmma Kristo som ne Kristo adwuma ma wontimi ni Kristo ho adanseɛ ɛnka sɛmpa no ɛnna gyidifoɔ yɛ akwadworɔ yɛntimi ni Yesu ho adanseɛ na mmom mewɔ sɔfo bi tatahwe mewɔ diifo bi tatahwe ɛno ara ne yɛka ka Kristo ho asɛm kyerɛ wo nua ɛfiri sɛ wosua nyame asɛm no ɔbɛsoma wo sɛ kɔ na kɔka asɛmpa no fa kyerɛ nnipa nyinaa. Enti fa Kristo ho asɛm kɔ na woyɛ saa Awurade bɛhyira. Anɔpa yi Awurade Nyankopɔn nhyira na ɔnhyɛ wo de na ɔnhyɛ wo ma wɔ asɛmpa a watie yi Awurade mfa so mpagya ma wabrabɔ ɛnyɛ nhyira. Awurade nhyira anɔpa yi ɛwɔ Yesu din mu amen. Sɛ womfa Yesu Kristo sɛ wo kra na wagye nkwa a ɛnnɛ yɛ nkwagyeɛ dama ɔdɔfoɔ kandi makyi aberanteɛ ɔbabaa wɔ olumayɛ wonim Yesu a ɛma no nya wo den gye Yesu Kristo di na nkwagyeɛ bɛyɛ wo dea ka asɛm di makyi. Awurade Nyankopɔn meda wase sɛ wodɔ me na asoma Yesu bɛwu maa me begye Yesu Kristo di sɛ ɔyɛ wo Nyankopɔn ba na wanya nnafiri awufuo mu na mede m'ano pae mu ka kɔ nkwagyeɛ mu na mede m'akoma gyidi kɔ tenenee mu sɛ mebɔne nti na Yesu bɛwuyɛ ɛnnɛ fa kyɛ me na bɛtena m'akoma mu medi m'abrabɔ so ma mentumi nya neɛ tene ma wo na manya daa ɛnkwa. Meda wase sɛ nnɛ wagye me nkwa na ade wo mogya no atwerɛ me din ahyɛ nkwa nwoma mu ɛwɔ Yesu din mu amen. Ɔdɔfo wagye Yesu adi a pa asɔre bi kɔ bɛn wɔ ɛkyerɛkyerɛ nyame asɛm na nyɛ naadaa na wɔma wanya nkwagyeɛ. Anɔpa yi nso Christ Ambassadors Church International ɔpɛ sɛ ɔne yɛbom som so a ɛbɛtumi anya ɛnso ama wanya bɛtumi aba na yɛ nyinaa yɛabom asom. Yɛwɔ branch wɔ Kaso a yɛasɔre no wɔ Kwahyebu ɛwɔ Kwahyeman ɛna afei baako nso wɔ Abrikuma bɔkɔbɔkɔ ɛnso baako nso wɔ Nurses Quarters ɛnso enti wopɛhia ne a na wopɛ sɛ frɛ a number no ni 0246 23 56 76 0246 23 56 76 ɛna
0207 43 43 11 0207 43 43 11 ofra ya beji so sa nso pese o bibi de bo afode ma awurade enso a enu nso nyina number ne yenu aye mobile money number obetumi asende ato so na ya wakae na afei yayi de abo awurade adwuma osika fam mo bi apese do bo Kristo na sɔre bia no yensi ukwan awurade nhyira so wo sa akoma na abeye na nso awurade bɛma na siw ye ɛwɔ Yesu Kristo dim onyame akwa Moses ademensa ɛna no pɛ awurade fa no so ɛde nasɛm ɛbrɛwo awurade nhyira na ɔma no siw ye ɛwɔ Yesu Kristo dim amen idase. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.